ya ka asema nipa fi say sebio kafra ye di hu e hye nipa mu e pa hye nipa mu ni ye hu ena ansana ma bi man kasa o say da me kira o say o mon koya ade no say o mon kotwa dwan ene nkokọ ni ayi e wo say no na manya bibi besi no me hye mo joda ba ade no si branda na so no munim say me di agoro ayi joda no me frɛ o ebisa say akota asem no dabi me nda na me frɛ o say oni o ma akasa na say wo de wa kan wie so on be ya wonya na me say akota mo hwe ni ye o na ne ye ba na ye so me bo aka kire me oh sa o frɛ me nda no busa me say aye ba bi akwanhia ni si ye no wo makwa akwaya amamre ne amane na me say asat me nda ene kwasi da ne de me na mo doma obi am frɛ me ndi so mo koye ye de a mintimi hu o man koye so a mintimi hu eno na date a hye joda no ne brada be nomienu apamit no edu enum ena sa drobo ka pem ya pemfo mu a wawu no memfa ne se madi tro hello mitio sumankra hene me se memfa ne se madi tro because me ka say joda na ye ba abenada dabi so still abam aye hunhum asem nti enyentro abam akontai nana no ma wo bono mantam ha o man fa ni man si ya afi we de enkoyi mamo biew mo je be fia ku me sha kwapem ya woda bi be si tatiman kwayen so o say me se me sha kwapem ya woda bi be si tatiman so tatiman kwande eye efri new doma kotokrom kobedi chira buoku kopim tachimai bibesi because na nyina be kan bom na ma me se pata no omonye o ze tachiman kwa so accident yasi abepem ne na nanu nye nwadwo no se bi o kafra ombe ya ma me se pata ya akra na afiri kwan no mu enti na nasuma ngro ahene opanyin Babi a akwanhia ni si na no ewo putrikrom ewo adujama ho no yamfa no maako drobo ene drobo ka apim pimfo ete passenger car num pimfo no bana wuni yam pimfo na nkasa awu akwada ya wono na wotwe mienu a yema no nofo na ofia doctor ede krata to se yenkoye ni surgery ewo confirmatory mema pasangwa okay pimfo no nipa ode nyense ne ma no nya sebio kafra nipa onyem no na wo ka na ekiri ayi ekodrobo no o ma wo bo nipa ne ka by ka se ko pim se ma me ne be wo am ka na num asem a ontimi ngoda akontamenti ni ye me say pimfo na ye de ne ko kumase no be ma onyem no no nye ono na ode nyensa ne ma no nipa no so a ode hye no no ode so akoya ade e wo asuakọ adwo e kan se kopim se no kure be daadi no enti be ma na oti ka no ma ofiri kumase ba no ene ba no so a ye de na firi ha akọ no omunyina wu omokoto aso wa asaman do Opanyini me na okasa me kansem wo be me a wo be hu se fikire ti me pa na sumangra hini se o man toto sa ne ma wo ya anya wi a odi abusu apanyina ope no nko yi pemfo no no sie no na hwe ade na sumangra hini opanyini sa on the spot hono emoja ehwie gu hotra dadadada sa no obi amane esa na obi ade na ye ba nipa mienu pe ma ade we nyina akrahye nipa mienu pe na m ka tire pemfo no ni be ma wonyem no anokura na adi ai de ko hye obi na ede asem we bai sunsumu wi ase no
ani was all ehia akameti ma bodin akeka ne wo ho akere obehia enti sumankran ne ko pem say me say omo peni ya omo ko ba bi di asua akọ optira go ka asua akọ ana sebio kafra ofa say kwa obekota no kurom ha no wa firi ho a ukọ asua akọ ukọ ayi ye friend say kuroba akubi wo mfimfini mirafi kurono di tu akọ na wakọ ufiri ho a ansa wakọ asiri ana no eni mu obefa asiri no wabeti jangufa no wabeti guka na waba asua akọ ayi won suo bu efa na suo akọ adwoa ena me se omo peni ya omo ko ho no omo ko ya amammere abusua tie mi omo ko ya amammere wi ansa no nwasie abaya no eni num dia aya penfo no me na me ka kire eni num dia abusua penyo oni animu no ntena ka front na ehwe na ebeto no Natural say nyensa na abaya nyem no nipa odi hye no nyaw no ana bimunso akeka se abayiwa bi nso wu ewo esiri ho efe no Regina owu somewhere 2020 onene onya 31 years eno so wo so owo no ekoye aduabosem se ya ma eye esu akwa adwoa so no mkotu saa ade no na ensensema ne na mu kire se accident ni si esi ye no de enam so ma saa eye abayiwa ewu ebaaye no eno so enam saa line na bi opanyini bosom de oya na de oya ntenten nta se pemfo na owu ye no nipa owu omo amu ye ni wo fanka ho ni wo ka ho olim on kan kire mi o mesi bisa mo se ni wo fa enka ho mpacha mi de minim se wo de wonim wakomu ama o maka cha mi minim ni obi ani asam bisa se ni wo fanka ho mebusam mebusam yenya inema bi nana wada woroma munyom de mammo ai be ham me kofi be heso yo se anyum bi nipa beje de ni wawo na tete nyum we de hwane boy kojo to na nipa no to wa duru pa ya no ta ayi fitua no obo ene obe ka me edwa duro kwantom pras obi ya me tobi ene akobam opanyini yenya agudie ni ya sini babi amanfo de nam ni ayi wo ina de wedi na sumagrahine opanyini de mpese mbusa osunsum wiase ne se efiri na ano a akwanhia ne esi ye no amunumu ho na no wo musi nipa be se edumiensa na mogya de tradadadadadadada no ho no e wo se o makoya amamere o manya ene e be ye wes ewo adujama potukrum ho no o makoya amamere why endi sesia ne ho side na mempra ofido okona ebony ewu ye enya ho sa stretch ho no so akwa o makoya amamere bi wo menti na mintimi nkasa o maya na so munye de opanyini na no because ayi sumagrahine baby accident ni si ye no kure ni nyame anim ni enya careful so enya hwemu eye krompe te se bia eye efi pole runabout ko baby a o traffic light ya enya adwuma yi esi no te se eye kromu pe kom na ne komba na oyi sika oyi ni woni fam ana oyi ni kokuam oyi woni fam enu bi no ndi o ya mo hu so ho very good enti se sia me no ekase no wona ensuo ene abosom akese wo som no akara na wo mo ewu ye no wo mo wan akara no nipa funu de akwese furu akara no da so wo ho yenya mamera omo wo ba bia wuwu ye na omo wo ho omo nyanko ba bia ese omo ko bai ye di nipa no honhom no ye pre ye de ne body na akwese fridge na de akwese no de owu ho na akara no wo enti o ma hwe ya abiri bia sebio mpanyimfo bu bete nsamafo kura pedodo na nsese ye ate asefo enti abiri bia mo so beje akara no bia to ba mi ni ehia mi ameka chese tetima nkwan no so maka kire opa bode na mo hwe tama me no mo kasai obehu mi ame hu nyina afọ na me no wo kasa no
me hu nyina afọ na me no gyina ha ka say wo pa ma obi mtu moto no mmara no mmehe na ye hu hwie nye yi ana me bi ayi na aboa bi firi ayi e ba kira asiye na hu ne ma bi sa mo say hu na timi ha ami ya tu hu ana mo ana hu ana afra me kora say no na yi ne wa kan yenya ne ye tu ato sabia me kasakwa nesta me kasakwa opanyin mi kurom se kwa mi firi ba kurom ha no ni bone wo bibi na di ma ba so kuro da asa me meboa na so me ya ese nipa nyi ti me hwe na ye to na ye da me kom di me obu ha no kura pa na me ka kire wo ko me ka asem bia wo de akonta ye nya agudi wo abri bia me ka asem a kire wo me ma wo date e ka asem wo ye den ade no beti na de ntia nti anka ye ka asem aye hwie nipa yi no munnim kura na me nkire na mko ye musuru enso monye ti se de waka efiri ni doma kotokrum kira komedi ekopim eye akru ayi abrifa krum ekotachima ni bu oku no na ti bi besi na se nne ekopim dabe ya woda nti na wotwe na mbi amamo de obe de e be fa fo makotachima yen obe de ye be fa fo makotachima yen ebe won ba bia besi so anye ke so ebe ye mpomu a de free ho wi a ebe ko go so kwan no so ya bia mo ye kwan no na maka kero na edi ko so bone be na bone be ya on se ye wo adibi wo ha ye wo obi wo wi ase se wa hwe lewe no mo tini bia wo besi ana lewe ehu o se ade ne nam so e ko wo so na ekunu na da e ba lewe so na odwane na one nam enu bi no hankra no e nam soro na ye adwuma ete nye wura ho ahye ba bia ye no akompo opa ba bia di we si yi o mantu ho na ma ha ene VIP chese base na meka kiro ne moja be hia gu no nya agoro mene aye adujama ani potukrom hene ebedi nkomo nyame ya adoma ochena no pade besi bia onkasa no monkoya mammele hono akra na ewu ye doso jiso buku nwan miensa nkokọ nson enwan miensa nkokọ nson ena snap pantu ena besi fufuo 3 kokọ 4 no munya mammele omun pemu pa nkokọ na omakunu ni wadi no omun twitwa na nam kete no momfa mfra mo no mfa nchena bo emfra no mfa mpiti kwanum nyina asa eno ano no mase we de nka eye simple o ana ma kire ono ya na nasu magrane kai a drop it information no kura me pe no ma wie atia mo me hwe so mbenya osofo antwi amame a yewura traditional no na yewura pastoral na yenko eye Christian religion na me asofo nso de bese na wotwe mienu nie brekum asofo bese mienu sunya ha sofo baako sunya bio sofo baako onde ne posters ne bana kora abobo monfre sofo antwi mame na anwa da ya nso osofo baako nso afiri mu nkwa aben ne mpatam ha ya eno na madwene ho a mentiase the rate at which a bese busumi mienu nie asofo adifo no mentiase na eno na menenam social media meka se mekoto se oba bi e kasa menimu no menimu ba akoro de se oyanyuntuni o so oyodifo ba o se oyenkomhyeni o mintimi nkyere
ɛna ɔno ɛkyerɛ n'adwene sɛ adiifoɔ na wɔn mo ewuwu no ɔno deɛ susu sɛ wɔn mo ɛde wɔn mo tumi ɛna wɔn asɔre akɔhyehyɛ asɔfo akɛseɛ ase ɛwɔ sunya ha no n'adwene kyerɛ wɔn sɛ wɔn mo ɛna ekunkum wɔn asɔfo nketewa ɛma ɔbɔ bodin bi na ɛno na mekɔka sɛ man kasa because asɛm yɛ siye ɛwɔ potrikrom adugyama ho no Ford driver no ɔyɛ Pentecost elder ɛwɔ drobo nti nyame ahu wɔn egumu no ɛka no ho no deɛ wankɔ presby no ɔbɛkɔ Roman deɛ wankɔ Roman ɔbɛkɔ Anglican deɛ wankɔ Anglican no ɔbɛkɔ Pentecostal deɛ wankɔ Pentecostal no ɔbɛkɔ charismatic deɛ wankɔ charismatic no ɔbɛkɔ ɛyɛ asɔre enti hwɛ atuna hene ne ba nase ne wɔfa aseɛ ɛna fe ne nana nipa nan atuna hene o enti sɛ atuna hene yɛ ɔsɔfo a enti wobɛka sɛ ɔde ne ma no akɔyɛ sacrifices ana wakɔyɛ ɔhene mpo a ɔyɛ ɔhene kɛseɛ no wobɛka sɛ ɔde ne n'abusua saa no akɔyɛ sacrifice ɛde di akonnwa ana which ɛnte saa ɛyɛ akwanhyia na aba na bibi na ma akwanhyia esie nti asɔfo ewuwu ɛwɔ kurom ha se ya sɛ ofi sɛ woyɛ sɔfo woyɛ odifo ba na onte ase a sɛ wogye wo nkonkunu di ka kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔman sɛnkyerɛne ne ɛnɛdeɛ ɔsɔfo ntwimaadwo bɔkɔ deɛ Nyankopɔn de akyɛ me o na mo nso Nyankopɔn adom susanso SOMPA fan club patron susanso sana hene nana ampem won afu akwa sapon ne ho ye na Nyankopɔn adom olman ho ye pa osofo ndwi menea o de me ni wasane freedom a krankwanta wamfie berekum from moonlight ebepem enne yamejuma wa ya ache medemani atofom ahunu se afia esi mu no moa mo ho adifo binum efirim ama abaya bi kura ne nam social media se osusu se wo efifiri mu saa no wo ma de wo masora kokko hye adifo akasefo binum ase wo sunya ha se no na ekunkum wo mo enkoda no metu no fo no wakeka bi a kire me se me yabɔ me paa modaroma muni otumfuo Nyankopɔn edi enkomo ɛdeɛ na ɛkɔ ana medase na mechia wo ne watiefo nyina susanso SOMPA fan club so na no yekohia meeting and as I say we are heading towards 20 mo ya do 20 yeah kopa ya dear ana otum Nyankopɔn o nhyira nyina amen onka ye ho na omwan amen na sabre nya bra ye sheti blames you yes obia Nyankopɔn ama na so bia hu se Ghana nkasa no Ghana temudin sabre nya ntoatoa sabre ye bra se ye ma ye nida ho 1 Peter 5:8 na cha me be wa manempento na me na kan amai ebra ye hye afenase no ena de obo no soro bo na sase na ye wonyame ne wonyankopɔn so obi ka asem no si nyame se a nyame be ya but your boss soro bo asase no from Genesis to Revelation oh be actually nyame wo nyankopɔn di Nyankopɔn say 2026 adifo bebre won beja ho akọ na sɛ wo de wo fe na wo kyerɛ sɛ obi na de no kɔ ya ɔno ankasa no nso ɔnwen no ho yi na obisa no ho sɛ wo me bɛkɔ no ɔka ho ana
Anamba cho the American say quotation in a me. 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. Aye. Okay. But you want kind and twaso. First, we will say. Now, see, I'm in a way. First Peter. Peter, no crow New Testament and answer. I'm about your New Testament. New Testament. Was your power? First Peter. Aye. Sign 5:8. 5:8. There be my who First Peter no. Na 5 na cheme wa hia na ebe. O chame ma yento nka. First Peter on. 5:8. First Peter. Give me mic in to me, Mama. Give me mic in. Be me mic no. E ba che wa bi. Papa maba. First Peter ngoma no. Etrenum chichemu otwe. First Peter ngoma nim. E ba che Peter ngoma edikan. Peter ngoma edikan. Na first Peter. Oso se ngoma nim. Na doka Peter ngoma edikan. O de yi Peter different. Enti ya ni First Peter ngoma. Papa Peter ngoma no edikan. Umpa oba correct ni poli. Se First Peter. Etrenum chichemu otwe. Aha. E watch. First Peter. Ozi. Mo abofke yenko yi ko. Mo aninna ho. Wase mo ninna ho. Mo wan. Wo ye ma ye ninna ho. Kristofo ye ma ye ninna ho nkramofo e ma ye ma ye ni enna ho. Mo wan. Ye nwan. Efri se. Adentia. Mo tamfo bonsam no. Aha. Nam se jata. Yete. Obu. Onka se wo ye o. Wonam se jata. Aha. Onam se jata wo bubom. Hwehwe de obenya no amenne. Amene. De obeyede. Amenne. Obenya no. Amene. Enti ujeja wo ho de a. Obenya wo. Nana minyam firi wasem no so na memenka asem wi. Uwura so de ma quote me na wo ho. Hwan. Asore kofo a Kristofo ne agidifo. Asonde mu. Asore de mo ko ne yamiensa. Asore kofo a Kristofo agidifo. Okay. Na oma omo ye nyankopon de aye agidifo. Yo ye Kristo ne ye de otie Kristo asem na otie a ode be ya adwuma na. A big question mark. A Kristofo ne nyina ebo church doctrine ho ban. A church doctrine na obo ho ban no de na nyankopon de ye. Nyame na nkasa wo no mra, wo so obo church doctrine ho ban. Enti wo hwa John 1:12 na wo se na wona waji no na dodo a waji ni dindi e no wo ma wo ntumi se o meye nyankopon ma. Enti hefo na nyankopon ma. Agidifo. Enti dem wona agidifo na nyame nsa so wo mo so. Asare kofo na natade enti wudi agro bebo wudua. De oye Kristo ni no so no so sika no so foda na ma na obetima wiya bi ba gidi ni omfa bi. Enti yewura sofukuo mu asore ma wom, asore kofo wom, agidifo wom, na a Kristofo nso ye den ewom. Agidifo a Kristofo no ne asore kofo no teneten wo mo nsa na asomasi na yesi na asomasi na no won so de na ye hwan. Eno ni asem no. Enti de obo soro ba asase ne se afiwei adifo bewu. O say afiwei adifo bewu. Afiwei. Ai. Ana de show de ase awuwo ni ehude huna bi. Na say so far. Sunya hanko an ma record say. Sunya hanko an ya record almost 5. Ko head of man ko bechem ne go so ne atebubu num na bisa ba hwe. Omu wo no so ay strange pimpa. Anu nti de eye wono ankasa se wogina ho no. Ohwe ye.
na wanhwe ase ebacha what you say me tie pa se see na na unem se sunwan ye dumping area ma the whole Ghana of kefa o say sunwane ye dumping area sunwane ye baller na no mesra mo fa nche me e ma Ghana o spiritually me na me ka chiro in terms of what one Paul runabout yeah go about runabout yeah fear pre runabout yeah mo pa mu nwiri hwe se Ghana hwe ase a enti sa meka se adifo na oman kasa apɛ bibia from ho adifo no ɔtenkran ba ne nyina so wo sunwan se si ame no kasa yi de ekokɔ so yi kese edu we ya na mmara ne ntino ayamfa na saa enti papa de wo ka no clarify ne yie mame se be ya ochena no ya fidie we no nkrofo bi ya na omo twitwa na afi wo mo de pe o musika o musi o bloggers na de o say papa pajo me ba na wo mo twitwa o musi o so fi sunyan eye bola sunyan eye bola na spiritually say o part de say sunsumu wiase no adifo akasefo e wo Ghana ha na e de sunyan ha aye sunsumu bola mo ye bia mo nyina so wo sunwane bonne samne ne ma boni bia wo mo ye bia no sunwan no de ne nyina so ye den eba enti wo mo ta ba ha pa o obi kura nam kwan so obeye ne nsam fo wo sunwan ana ne nsam esisi sesi an onam kwan so ba oba kiti se o ma fi wo mo bewu no oka ho ana ne se ne angelo se ne bofo se ne den na ka che na watene ne a onye na wo se omra sunwan so na wo maye den omra meye ana ne bebrebe enti ebasa ne sunsanso ne ye yen ana difo bi no de ba wo mo so o na se ono difo no de asamo ya ato no ana ope ba bia ye na kwa nkyere enti de ebeto na ope ba bia poroporagu na ope ba bia poroporagu a ye krom ha asundwie e wa hase no aha na obe poroporagu and there are agents here oba obenya feura oba obenya obi obeboa na mana ko oba obenya obi amana be yesi oba obenya obi amana yesi and we call ourselves Christians. Aya semo papa. Ya nti sunya ha na mo na mo kan yo se obi se o pe protection man instrument. Odifo ba bia owo abisim. Enkran e be ye de make ya oba ne agent ne sa nipa no be kan ho na won kan ho. Afi na mato wase. Because ye kohwe na Sunday mu ho no. Na wadua prako enchine twa ho ahia bodua ne niema wo mo frɛ no wo abisim ahemfie o se o de bo ni instrument ne na asore ne ho ban enti se e de meka se oba wo gira na so a oba ye na kwa nkyere sunwe oba saa nipa we wo ya oba ye na agent ana za onye na agent obetima ye ni agent papa nti abe ne den nananom nsɔre na nyame asɔfoɔ no nso a ɔno nyankopɔn na afrɛ wɔn na ɔmunya baabi anyinaeɛ no tokuro na wɔhe mu no nyame te ɔnkasa ka ɔnyankopɔn oni mega church mu ɔwɔ akoma no mu na ɔno nso na frɛ binom ɛna binom nso afrɛfrɛ wɔn ho nti wana wafre won hu no de o won network a wonam so ye won adwuma ana obia kokoduru ba bia na obeduru sunya ha fair day no wanya obia mananse na nti se oba beduru ha ya obenya obia se na ono so be pa aboafo aka na ho aboa na ama na ye de o ya enye no owi ana wasan kɔ
na ehun sunsuanso no aba yenom yadifo e wo sunya so sunyanfo ma ne bonom ne ahafofo maso na wakotena nkran na adenti na sese kaya efiri drobo ene kaya efiri kumase besia akodrobo etimi hia ne epem mapimfo wuma akwada onya na wotwemienu ye koye ni surgery no wankuduru wo de enti asa na ema ne nyina ye koso